Makoba eba etre enisafua we eyadu ya toso enan ahwe ya toso nine ena mede bro no ay krado a efema bi de show frɛ amanfo mesma krado yan hyase enkran pa kofi akobue ne dan ano ewo boase aba na adamfo kwabena dwumo abesra no ewo ho dwumo kofi onyame ya adomu a wadaroma wagya me kwan yi de mekɔ nti esese mekɔkra ni mu ene kwakubonsu pa kofi na ade ntina wo mpese udi na kakra ewo ha ansa na wakɔ dwumo kofi dabi baby ye no na baby nso sei esese mekɔ na mekɔhwetua eka no ansa na se onyame ya adom na ekwan eba mu a maba eno de me ba metumi akyere kakra pa kofi ene ma menkra araba mra na yenkɔ ɔkɔ edan mu kɔkra no esan bae wakonta ni modie ye beto ne fie na kwaku dwumo kofi meda wase akosua keka se oba hafofro no na yawo ede nsan dware enso ene ɔse wa na watu ne fo ama wagyae ɔkyerɛ sɛ ene ya hunu tomrempa na nebuafu pa kofi yawo de ɔte me kasa pa enam sɛnea na mene no etie no nti ya ofa no se na konta ene me preko enam senti no menso menkame no hwee me wone ho adwene se eba se metu akotena oboase kra gi se me manu gyae adwuma ene no kɔ sika me de ema akosua se omfa eni dwa no ɔse ebia ba ho yie dwumo me se akosua cha eka setena woni ohire ene no tia na eden mom bonsu na esese yehwe etunifo sese yanya ko a oye no se yie no se wanhwe na wogyae no a onya oba bia ngware no wie wa kyeremade ho brawo asɛm a ɔde yɛ no no ebia na ɔpɛ sɛ ɔde yɛ yanya ko no ni nana atakora TTP pa kofi ene ma yenkɔ ho na ebia na wonso watumi aye ho bibi sika a mede ma oba no sɛ onadan no ayebasa taxi bi na eba no ejinae droba ora mfa mo nkɔ he ɔkɔtena mu dwumo kofi pa kofi ma menhwɛ ne mu die yebetu ne fie na bonsu na ayere eye ma yenko nim ho na yefri hɔ a yakɔhwehwɛ bonsu enso droba fa yenko adabraka tudu na obegye yensen droba eya mama me aduanan pɛ dwumo ɛha ne ya mpeso aduanan entina mo anya mo hu yi enya faako a kwawufu awiyo soto yi a da bi ekɔ yi pa kofi ɛhɔ enkran ha droba ora enya yen ora kofi de semini wo anka ensese meji usika kra nanso enkran asem me ye no saa enso a enye yi pa kofi ni ayete ho a wonkran ha no nu okwabena dwumo o da bi ye de emotin enso sika de ukata wani epe no saa unya bida droba ora wodi ehwe kai a mifu amu yi meka frɛ no pa no nsia kosi anadwo no nwɔtwe a ɛsɛsɛ minya sidi dunan ekoye akonta petro sika nka ho sɛ mantumi anya saa sika yi a ɛsɛsɛ ka ewura no ɛte ne aka no efiri makatua mu akatua yi anso bi ɛna mede tua ɛdan ka ɛde bi bɔ meyere ɛne me ma akɔnhoma atare hyɛ ɛne nroto nyinaa egyina saa akatua koro yi aso adi nso enye akatua mu bi pa kofi taxi driver fo se wanya o manifo de a ene wanto mpo a nenkeye ne am driver ba ko no de ye me no se nye ni monua no a anka me ye de hunu mu onye nipa driver ora ande na wo kasa enye sebi nipa no nyina na asai saa o pa kofi eye gina ha otua noka esi fam ekoe bonsu ni mu ewo ni mu fie bonsu Jenny nimo ena de akonta anya to yen ha dwumo ochiechia wonsem eya na yenso ya be hata yen ho kakra ewo ha na akrasi aseten ya fono yen bema mo ha emerima otena ase bonsu me se woni kofi na enam pa kofi obaho minie me mo ha nimo ye nua ode nsa esi ho kofi
Mobaya kakrani bonsu asida ne womu. Pakofi. Aden. Mayu chiame. Bonsu. Medie mame tomre na menhye na yenya kwan na me menase ente. Pakofi. Se wo nimu kwaku. Wanye di chiame no dia na ubebisebi bonsu. Kofi ni kwabena senia makonta esie no ase hade boko na awiei Pakofi kwabena mebi nkoi jumo awiei de brel te se na no ihia oboase wo Kofi dan no anubuye ho no me yese me nso me ba ha ache na me ba besra mo enra ena me bedruye nso na ade asa obrenti anopa yi mantumi amechia mo te se afei na ekwan abamu a yede abefa mo ha ibaya mama no bone so me besra mo bonsu na udi nkubaye de dwomo na no me call tamale me to nkumpichie mienu o nyina esere bonsu eye aja akwaba osori edwa ne nsem nimo akonta akwabo asew eho tesen dwomo okonkon ho saa Pakofi mami efua oye den tan bonsu kwabena ehanso de brel eye me se yekohia Kofi dan no ho ewo boase no oye no se obeba ha te se wakwanhwa na yeguso a wode abefa yen hai na no ho afo ho tesen mpo wo se umfiri ho na eba dwomo memfiri ho ten nanso menim se bone biara ni ho nimo wonim se da obi firifie eba ha onipa metai ka no pa ne ofori amanfo tani no ofori amanfo medin ma bone sa no bonsu enyo pepeni na wote dwumfo no mfie ho no hwan ya opepe ana nimo mo onoa ya opepe afi na makai ekai se dabi na woni akosu acha ni ntemu ho mofra edi nkomo wo nkwankwan nua no so na oka ni krom asem ekire wom nkwada no mu ba ko bisa no se yaw na wo krom kra wo se esre nko a enua ni ho na se bu si fadan a enua ben na mudigina ewa wa se yinkuro mu de edi nku na esidan Pakofi edien wodi nku na etare edan no mimo wodi nkutu na esidan mofra ne ba ko bisa no se na se owia bonso ehwa na oka asema mi hunu se nyansa wodi tirim pa obisa no se owia bonso no ose owia boye de ame wasante dadaada wonyina sere edi kutosi eda de mu no bro owia boye sabe na news atem no di kromo nto onim ne asi jumo owia boye de na wasante ayi dwo Pakofi te se bra wodi nkuto asi dan no de na ho enso eduru se awia ebo so ope ena ofiri ho ba asante bonso asempa na wokan okae no Pakofi munya ya pepe nkonto krane no na umuntie oyi krata free ni botomu me mamu miensa nyina adinim ewo sohwe a oyo enumu anopawi beko achimota amadonko ebeko St Monica na adwo ewra nso akọ Holy Child bonsu Kofi ene utrim kwa osori chia no dwomo Kofi de sese wawie kra o edan a wodi asi ho yi nko aya ademu sanye meka yi a esan kukum nipa ema ekamene me a anka masi me fadan no awie kra dadaada ka yi nso ena ebo meka daa yi ka ho amprensani enye ka ebeto meso yi a anka mede me ba no enso ebekọ college yi bi bonsu ebeye ye onyame mpa ye na ye bo me se enye se ya na ebeye wu kakaku ena ode to dwom se wodi wo mu a onsa beka nimo sika ezeze yedi sie ma anoboa ede ya de pa no ena yedi bi no monsa no de bi edi ma echi na eye dan a bonsu se yehia saa momfa saa nsem yi mehame me na meka sika de onya na wompe se obi sisika nya kwan so a bibia obesomu no na adan sika se wonya bi nso na wanhwe so hie a ene echen anoma dwomo kwaku ye de me ne wonya adwene da wogidi se
yɛayɔ adwuma ayɔ a ɛnsi yɛn yie. Sɛ nka yɛtena faako de yɛn nsa hyɛ yɛn debirifa mu a, anka yɛnim ngu ase. Ɛwom yɛnyaa bi ma ɛmmoro so deɛ, nanso ɛdidi daa. Yei na amamakae akwanta ɔne Kwaku mmoa me na yɛna Kofi ase prɛko. Sɛ manhyia no a, anka m'anim gu ase a ne no. Paa Kofi, yɛnni ase da. Mimpo ɛna mewɔ aseda bi a ɛsɛ sɛ mede ma wo. Nkran ha ba a mebaeɛ ne m'asetena a mewɔ mu yi nyinaa firi mu. Onyame anim ni. Sɛ wonni mu a, anka mantumi amɛyɛ adwuma wɔ ha. Mekae sɛ ɛbɛyɛ mfeɛ 16 ni a me nsa kaa krataa sɛ memɛyɛ adwuma wɔ ha no. Me yere Adwoa de yie a wawu yi ne wo Kwabena na mode nsɛm ɛyɛ mfato ho ma m'adwene dane ma mebaeɛ. Ɛne sɛ abɛsi me yie no. Nea ɛyɛ me ya kɛse koraa ne me yere a me ne no de hia ɛhyɛ ɔbra ase akyerɛmade a owu ama wani ɛdɛ yi bie no. Ɛno nti ɛna mensi anɔpawe fam no. Me ba no bɛhwɛ no ama wanya baabi asi daakye. Ne mo, deɛ Onyame bɛyɛ biara yɛ. Ebi a ama saa a, anka wonnim neɛ ato wɔ, bonsu ɛyɛ. Munyae wowu asɛm no nto hɔ. Sɛ yɛn ani gye a, momfa wowu asɛm ɛnnato mu. Nsa no ase ni, ohwie nomyɛ. Ne mo, ampa mpanyinfoɔ se, asɛm a ɛwɔ ne soɔ no ɛna yɛde kɔda he mu. Yɛmpɛ sɛ yɛn nkɔmmɔ yi ɛbɛka yɛn yie biara. Na akonta, da bɛn na wobɛkɔ na mama akosua kyena akye nam kakra akɔma maase ɛne me nana. Dwumɔ, sesei deɛ Kofi Adaroma, me nsa aka ne yɛ mehwehwɛ. Ɛde sɛ Onyame yɛ adom a, ɔkyena akyi mɛkɔ bonsu. Ɛyɛ branda yi a, dwumɔ, ɛbranda yi a, ɛfiri sɛ mekyare ha a ɛbɛha. Ne mu ɛyɛ adekyeɛ ne panyini. Paa Kofi, Kwabena, nkɔmmɔ a me ne wo diiɛ no, ɛyɛ a ma ɛnyɛ wasɛnyia. Mese sɛdeɛ asɛm no bɛsie biara no, mama so nte. Sɛ ɛtwa nso na wohwɛ na wontumi ɛnyɔ kaa adwuma no bio a, bra na nkɔbue sutɔɔ no bi ɛma wo boase. Mea koraa ɛnkyɛ na magyae adwuma akɔtena hɔ. Afei deɛ, yɛpɛ sɛ mea meyɔ m'adwuma. Bonsu, Kofi, ayɛ saa tu akyerɛmade ama ayɛ yie. Nanso, kwaeɛ agye wɔ no, ɛmfrɛ no kwaeɛ wɔ o. Paa Kofi, asɛm yi deɛ mesrɛ wo. Ma ɛnso hɔ a, mpanyinfoɔ se, aboɔ no didi kɔ deɛ n'asom ɛbɛdwo no. Mentua hɔ koraa, Kofi. Araba na ayɔ ama w'adwene adane a ɛnɛ deɛ wose womfiri akyerɛmade na mmom woyɛ ɔboaseni. Dwumɔ, ɔsɔre kɔgyina aboboa no. Yaa no monhwɛ. Ɔde ne nsa ɛkyerɛ soro. Bonsu, ɔkɔɔ hɔ. Osuo na amu na sɛ yie. Ɛnɛ deɛ abotokura ni amɔ a abɛbɛ deɛ bɛbɔ. Monsɔre mɛhwɛ. Wɔn nyinaa ɛsɔre ɛkɔɛ. Agyama hɔ na yɛde bɛsie. Na afei ni ahwɛ atoa so mmerɛ sɛ mu. Amisha sɛ mmerɛ na bere nyinaa no, wodi ɛkyiri ne safo akenkan akyi. Meda ase pii.